Mona aposifo a womo Asante Mantemo ankasa anam won posidie enseseye so akọ ewura na oye constable a wodi posi no ebusiafo ena so sane krachi ni a wono ewo Damongo a wawa no sekan ekono no enti odi akoto obusua nim se no kre won de hye no enam saa so nti wahwere ne nkwa Obuasi kriki uche eye betihe a police form penifo ene abusiafo ene etwa aha ahie ni nyina ene se papa bo bi a omo kire se we police ni a wanya mfihia be ye aduonum adekọ aduonunsia Damongo ena odi ni police na yenya ne ntie se ababawa no awu ato ne dan mu eno ene nam a police form penifo efiri region ababe pie Obuasi division amaba abusiafie a omo ne abusiafo di enkomo ya bedura ene timemfo ne di eni nkomo na yemisa ne se omo nua ba na nkasa no san ena na wote a enne omo twa ho dwadwe nua back to away power police ni na wa be for wa branch here no tete na ma misika dia maw na wadia na nyame adom ya fa no police no da ho show na say na ye na so su be ku ne dia ye mfa nche no saban so ni mu de on so ni mu no ni yie e ma ni say bia o ja ne say on kosa akwa oni ni yie na wo no onu anakun no wie no turogu wo sabu wadie ye krikifo ye jai manenka won hwehwe mu fa maye na sa ya babunu we ya wawu ne de ane de be si no anya asabtetwa so ye so de ni an sa ka hada ne ti asre wo mo na na ado ne na busuafo ye ni ane tuma na na etu o ma ne wo mesu no nkasa maye sai o sa ga ne ne manyina ahye bag e de baabo e de ne hu sa no moku ana na wo so shawa abawo no papa e wo menchen ye papa no so ni nkomo na yemisa papa no so se nipa na nkasa no ote ni san se nipa no atwa na no e won se rich ana e te se yo mu hu ntomo frɛ ne bisa sa anso o ma enti ma me nipa bi ka se oni abranti bi ne te ba me ade minima abranti ne da bayi hu me baba no eniema e wa abranti ne da mu ho ma abranti na ade ye hu ena atu try nti anopei ena e Fred Damongo no mo ka se omo so hwehwe ne woni namfo mu hu no makobu ne dan ani but omo koe no gowu eda ho ba leta bi da ho o matro say we live together we die together ena o tro be ma ni di odi moja na atro odi be ma ni di aye ne mpna no ni di e sha ase ni police penifo no so wo ha sei any police one penifo ni nkomo ni so say e bi enti ene o ma be pie efie bia yi emu ye hunu no na o say be ye charge ne kra say be o madwuma boss wo ye hwemu o sire ho hu say woni ho no say hwe no ye hwe no a no are dem ne mpa waton foforo o da so kama ye nua bai e da so ada ya o free mu a say di free mu no wanyare na obi na adi ni dem ama na ida free mu no e ba sa ne say ye hwemu no gusu a omo ye no sire mo ho e investigate ko hwe ne faale a on furu ba bia say Obuasi no say IGP suma ni nua o hwe mantani nyina say omra na wo ba mane say akura na o free mu no o fro Obuasi